Abattu. Kofi. Dầu. Abattu, Babouachi. Abattu. What's it for? Two for China. I said, I don't know, but you have the councilman. You see how I'm saying, we cancel the China for. And see that. What have we got for assassin? There's someone who will to leave your anchor. I want to leave your panel. When the Popo so was someone. Popo so was someone. If you know what say, Kuntumpupa, this will not go good and manifest. I feel one will quite good at one. Now, Sassiano Asabi, not Chami Tuana, to vote in Famoso, Tabena, again in there, how, yen in this quite. Ubi Besrebia, no Sapot now. When you acquire with you money. I can't now Sakra Maka, would be baby money, over Corona Korean when the Padia, no Aseno. Adaruma, Basa na ya bro, yenye menyesa entuho. Ema wo mu aka mfanya adisua. Ehunu se ye rantam ye mfanya bro. Wo sreka ebowa, wo bekọ. Yenye chese wunyiri de ni to de ne kebeka se mfancho. Nenya no ne ebe. Amamre ni amane no ne ka ho asam abo ho ban. Ye rantam kese ene ye bo ho ban. Se ebegina na ayen hweso ama wo mu aka so hweso sua bi. Unya kwa kotena wa ubedi bone ubeye adehye na bro aton japade na dia kopem se ubekone kwa se kru no enti odaroma abono a yenya no kwa mane nko
ɛna ɔda ɔma aseda dede no ɛbaa yɛ koraa kɔmɔtibɔde asɛm baa yɛ koraa bɔkana no ntum wosa pagya wɔ nsa ɛdi akyinyeɛ ɛbɛyi kata bi kenkana yɛrɛ yɛrɛ nyamokyerɛ saa da no ɔsɛ bɔ mmea kenkan kata no nti kata no koraa de bɛsɛ wɔ asɛm koraa kata no koraa na ɛkyerɛ sɛ yɛwura koraa asammerɛ no wɔyɛ kaso bɛsiesie asɛm no ɛna wosa kata ba bɛ kata ba sɛ bɛba yɛ sɛ yɛkɔdi asɛm wɔ judicial etu di bi kata no so sɛ ayekofoɔ ɛde sa so na sɛ ɛho asɛm aduana te atena adwuma mu asɛm no ɛbɛ wo sɛ mpa sɛ ne ti na yɛwura se ɔpa ade ase na ade ase no wan ade ase na ɛna kɔti na ɔkɔma bɔ hwɛ mu di a na saa judicial committee asɛm no ɛtuma nsi bi na sɛ busua no di akonnwa no sɛ wura so bɔ ma asɛ bi busua baako na sɛ yɛwura asɛ bi na motɔ ɔde hwɛ ade no ɛna nkɔla de adi ɔna na sɛ bi abase ya na wo sa cha akonnwa no so a de na yɛ ɔkɔ sɛ sa de hwɛ nkɔ ɔno kɔ bɛ pa pim tima yɛ bi asɛm ma nyɛ kwa so de yɛwura ɔde akonnwa no ni ɛsɛ wɔkɔ so ɔno mɛ buru anyɛ mfa to ho ma sɛ bi na ho a ti ko ni ko ko nya so no ɛno ma ka ntan sɛ de pradeɛ no pa nya busua ma wɔ mo ɔno mɛ buru de yɛ no ɔnkɔ de ya ne sɛ bi sɛ ko bu ni ne ma nyina twɛ so bia na fa so bia bra bɛ de sɛ de buru na madam ma sɛ yɛ acha mo ate so ɛsie ni madam ma wɔtam kɛse de pradeɛ ɛsɛ ɔde apre so wɔ anya de a madam ma ɔso gya akonyanto no wɔkɔ nura madam ma na no nyinara aro bi sala no nyinara sɛ sɛ ɔdo be group do yɛ no mo nya no kwa so no aka no da pradeɛ de ma no kɔ bo basa jabo basa sɛ no so dire mu e ko fa sɛ be de eni mu kwa be hye mu no nya mu amane ɛna do ba so be yɛ wa no do do teacher no ado be group no me da ka nyina de obi asesere da pradeɛ Etienne. c'est au bien mensa Etienne c'est gratuit pani Bien. c'est bouger après so o yɛ MP kama Bien. ɔsɛ ba ya ko ya to ana ɛna de ma o saa na no na wo nu dia gratuit ni awo o bim ho so what ya ko na to so ache Bien. Bien. sɛ du brebi so mo kata o kantam o peso o si fiye Bien. Etienne. yom so o kata o sɛ de no kantam ma dey na o kantam jamie sesi so fiti asia mo ma hene yere no ne onuanom me before na de bae so ka sɛ na se mo twɛ mo hebe sesi asɛm no o sɛ no mo na ma yi bufo so sa bae Bien. Etienne. yom so no wa duna ne sɛ judicial committee adi ɛsɛ sɛ be ayekufo ɛna adwanafo tibidi tibidi Bien. Etienne. yom Bien. Bien. sɛ nnura ɛnsɛm a yɛde yɛ kontompo twetwe sika ɛma asante nneɛma ɛsesa no ɛno na nnɛ wode gya ha kontompo de gya n'anim sesi Bien. Bien. yom sɛ nnura dɛm ahenni anim kɔ sɛ nyinaa judicial nsɛm na asika twetwe a ɛna sɛ bɛma sɛ bɛ asante ayi de kɔfɔ Bien. yom ɔso bia kɔnua ɔni sika na de wɔn sika na kɔ tua judicial ne agye adi ne ebua no bɛm so na ɔni ehun no bi Bien. Etienne. yom ɛna nnɛ wɔde kyɛn n'anim asese yom Bien. sɛ ta kɛseɛ jama kɔnua sɛ bra ɛdi bi sɛ Bien. na wɔkɔ nyɛ bra ɛgya wosu panyin ɔbɛkase ɔso bra ɔse fo so ansa na sɛ be Bien. nsuo ansa na sɛ be fuku tenten ɔdɔbɔ buare so wɔn na wase ne ɔso panyin
Yom. Yom. What's what I'm pressing? No more thing. No the prayer. So now, somebody the prison pan. We don't know that. So somebody nama go to so one. Yom. So no ba kuma wu. Wu me nu wu. So somebody brown. Also ba no position buy. I just said to my was debe. Yo. So somebody buy eh. So be china odo me robo so. Ye wu nya kuma de ni preso papa. Etienne. So that bogoro na uma. Confo ye ya the toast me say ejina ya. E de ba say the sant man. Yo. Papa so here. Wado me bru. Yom. So no na. Yom. So no na ma papa so. Ya say the ama chama. So confo the PS wo say. Ejina ma sant man. Etienne. Yom. So no na say be man na. Penso. Wonya de wetin na nam ejina ma ya no a. O say eyeni bread na ya dia ano. Since has me de make just the agent tam. Say ma ko ba ko, you know ba ko. Na say jina ma de na ya me tan kase. We ni brisam kase pa. Etienne. So no eno ni tan kase a say ya kan ya tia say na ya kan hu say be brawo. Wo ti be yira. Na say be down do be bru. Ko fu ya jina. Every day be die. Ya actually say na ka say na jina. Yo. Any percent. Yo. Yom. Sister be a kind of one, and you say be a kind of sound, the body. And yet, you know, so from some people who sumo. Who's just saying what I second I can see. So they say we didn't see. Etienne. Yom. Sister be who's second and I see. Sabe o man do John man sa me gina ye man do me gina de timi ba ye aye ye ni brisam o kana wa Yo. Etienne. Yo so so ko me gina ho na hu sa se no mu Yo. wo so te ko le se na se to kwa so mo le bre se woni se te gina ye Yo. so be no ma wo se da wo ba ma no ma worry so no so no man ba ye no wa go nya That's a blue. Etienne. One butu kwa ochire kwa na koto aye tin samwa se bulukuri samwa fa bufu a ye de nam foche demtemte power no ba bibibi o butu wa fe mumoni ma ye mumu wanu no tutu ko bosue o tutu ko bosue o setu o tutu de njira ko bo wasa odum fete no wadan fete ne frete when the bit made na na bro wa bit no pa awukwa na tintopa ha bit made o setu kudu manyum abode ship ma no pa we je na ba den na se ko ma ile no setu openyin openyin suro o kan fra Yo. John don so friend no go nim e no na kura e be gina ha e mo tin ta kesi ase o kama mo bia ti Yo. e na we ko Yo. John o so bi na sante ne amade so kan ta se de pradie o bi so da jiram bi se bo wa ba ko Etienne. John so kan ta se se na se ka se o de pradie sa bia me kan wa se no media
Say we were going to say that the say rampant akuna media. Yo. Was who go appearance at the wood beside the wall. Was wooden that. Adrian. Yo, wooden that. Yo. Yo. Yes, sir, by your Buza Tamo. Wrestle your 2 another man wouldn't say you wall. Who called it was a Kayama Kaya, but it was a can't cry. Yum. Was what chance watching when you are sick. It's a rapper, so it is only that I say the practice. Sit there, be that person. Sit there, the cry. Yum. Also, no one would do also a second and say, Woka, send us a body, and then you out of another 2 on Marco. Adrian. Yum. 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 Yo. So, Pianesa would do more for us some more dough. What can you not? But we're not sure. We're going to Babua. What shall we do, dear brother? What's up, my name? Mama ya pendo kujunga Mungu. Okunya wati. Oh, the no di for no, okunya mo mi no kunya. What's about that about? About what to wati. Why? You're sorry. You're sorry.